English a man from so abrantie bi na yate ne se wadi ewu papa ye beko ginjiremu ene ewudie na mu ne yegina ejanso adi ewu ewo kumase ahodwo nipa be hanu wonu nya ba bi mfo otiri nto Omampeni Mahama dwumadie kese bi akoso ewo Jubilee House ne amaya hodo wo mo high commissioners abepie mu a yedi emu amanebo ebrem GIPC board ya say won ba ba hwe auto ne manyina yie no ne wada won adi de wo hwe afisam so wo maimu eye triple M Yewura Muntaka Muhammad Mubarak wapa prison service council hontama yedi mu nsam oba na opanyikro ya de nsembi atodwa se enipa enan en wo monsa so mu abusuafo be kai Cape Coast enuboni bi a ekoso ewo ho na we ayaban emunipa MP pa no ka kira ban sa ban ya de pa sa kronfo wrenfo ya ma ya honto ye ewo ya kwan ne ya kwantempo so atu onso sa no aban ya de wo ho pa ene o mai betimi atumpon ne enye nan so agina gese timamufo ehu mfaso ewo adwuma ye de yensa ewomu ensem ne doso afoforo bi ka ho ene ye de nyina esomo ene awie se secure sanitary pad premto breakfast yebo ewo SOMPA 106.5 FM eso midin ede ADWOA ASARE awie mene obrempong na kwaku ampoma ena afi triple A mine ASARE APAM dada abusianfo yehye ensem no ase ede amamom na arahosam ene edi ehase ukokato ya eno ye kurobia ewo brekum east mensi no emu ewo bonomantem abeto odwase owura bia ye frɛ no kwasi yeboa ono ankasa akum ne ba ena waje ono ankasa ne nkwaso afiri ne nsem na amanebo ayensaka ekire se kwasi yeboa yi wone ne yere ene te kama na obi nim de yakote bayira homam ama na mo akese a kwasi yebo ase wone ne yire no ennan entina biem na wo hwe nkomodi ahodo ya na eboboba no a ekamia kwese wo ba no ne gya kwasi yebo a ai na wo se eyesa no wo se ne wagyae me a ene yenkoda na enya de amepene ama wo matena wo nche enti bema no ebo ne to brazia ena wo ko ne yire no hokosesa nkoda no mienu adifiri ho betena wo no enchen no obi nim de ba yesa awrahuo ya kwasi yebo a edie ena wo yesa ne nkoda no mienu kura no wo be mo aduroboni bia nom no wo mafiri ho no wanyana somdwie se maame no ho yawdie ne ma wo si sa gyan no ende se wo no so wato na mo wasi adui wo de nasem ekọ asam ado ho na yene assembly member ya owo kato ho no onunyanfo ofori dakwa ena twetwe nkomo se na enchiremu ewo asemi mu ene sen ene wo so o eye no kure se bibisa asi na ye kasai amu ne kura no brekum aprosifo abesesa e de akono a wo mo e man hwehwemu akoso ewo sa ensem no na nkomodi a honorable ene SOMPA kase di ye no yinko TV ebra na abo buba kompa mu 11:30 brother ba kwa e friend kwasi yebo na inya ko efri brono no so se akwasi yebo abo ne hutu akune ba ka ho enti assembly member me ne me committee for yinyina di mirika eko bia yo e ko mu se nipa na bodom pemo no no mo beduru be oha enti omo maye ya we se onene ba dada mu enti me ne me committee for no ewura ho ekohwe na eko ye di hu ye ne se na ne ba eda empaso ena ne papa no nso eda empana ne mi sofa akonya esi dan mu in between the sofa no ene mpano oda ho na nitu etwere akonya no so nti de na etie ne se emoja etine won ejensum enti yemu ne se okune ba no akuno ho enti ho na esan beti se sa ne ba abranche so ono so anya mfie dunai na ne baba ya no so anya mfie du mfie anya mfie mfie ono o 6 years na ne baba ma no ewo 14 enti ne baba ma na mse tamo tutu ku ne baba na ono church mse ne papa ku ni no no so tutu
at the ball the baby man abosam enti onu dimirika ekobata omo no mo be brono no so e mo rashe de na ko hospital je no mu na omo mo ti be ho no eko kwatamu ofo no eko ko hu se sa papa ina adi anya brase omo bie pono no kwa na omo suru anya de na walo ko don enti omo bie pono no e hu se ne ba no eda ho wawu ena no so eda moja enti se na mensu mi copy so no ena na de etu join na de wo mu se ne hu ya pe na me bo police panina chief inspector of Katoni Finance unity no ya bo na mane ena no so efre the crime officer ene the CID for emo moba crime scene ho enti omba ya na omo so ebe mo hwehwe mu ena mo fa afunu no aja efre no kwasi ebo a ene me baba ya owo enfie ensia no omo efa omo mi no bi omo share uzo mo white policy ni aya omo de fa dead bodies no enti na wayo nyame de roda enti omo de ne share policy bag no ma omo de ne yeren eko share mog enti mo chere na omo ko no the youth committee member bako eka ho ma omo de no ko mo chere enti a police sugusu a omo yo omo hwehwe mu na ya de aso atoto fom kakra no na dia na yehu ne se one ne yire ajan na ga na owoma ne yire na ho adwendwe ne mu nsem a ode atone maami anim ne mpanfo bi mu anim se enkomo mu anu na ne nsanka ne yire back a Anthony anye no besusu se sa ne ma no bi ene ma o sha oni bi sa anyambra sini na brekum sa de we bi si ada bi si kuro ka to soda na ayeye won bebre na yedi areho e charge ajo ni hu bi kura da se sa bre sa de we a e koso no na branch na ye obi a na kan se office kwa but katuna oche enti na de yenim kakra efa ni wuro no ho na na de atomo no bi da no cho won fia dia na 40 years abusuana na chesa yara ho sembra ye Facebook page no so SOMPA 106.5 FM akra me pacho arahusem ya ye ka ho asemi no ye de video no ato honom ya obetimi anya bi ahye na akoda baiwa ya wadi 6 years wono na sesi a won kan ti asefo asase so hu bie mu a ne papa na nkasa so aku ne ho aka ho na 14 years ne de emse ne ti yeye ba bi etuo ni kan ye no wono no omode ne kwa ya asabia no na chese woda so a ewo nkwa enye saade anka wo mu mienu no nyina anka kanananananana enti kwasi yebo a ama ne hunu eno no wei eyama ne bo a efri kato ewo brekum east mensi no emu ononyamfo forida kwa yo no ya assembly member na wote se na ye ne no edi nkomo no na yenyina etututuo no mu a we etuo wakato ya efri ho ne akọ english ya man from kaso akwa no so ne akọ bonkomo e de efri ho na ne atie no sa brantie bia onyamfinhia na de onu ba akọ efra no Desmond Aja mobile money vendor won we yisika o sandiska na manfo nso e de kakra e de abefa fam saa na nsan yete sene be se mfie manim do ni mobile money vendors na nkrofo etabo wontuo pa agi won sika bi o ha o hye ne kiosk mu kura na yakobo ntuo bi o nso kura mpo ana wapon kura we kofie bi o nso kura ni fie mpo etimi ko atake no enu bie e na esie e wo English ya manfo mi a Desmond Aja 21 akwada mobon sekura ya afa no fifirisie ya obi adwuma waya na kakra so obenya kakra mpo dia ko university bie na amanfo akori na mim na nam so ma ya ma ne boni kwakwa dema apamade a ene mpanifo akwabonko no wankire se fiefo ya no odi nkomo ne nua baba kwa fan se Erica Aja wakire se abranti ekrampo no wo firi adwuma wo ba fie o ene wo te se dede bi koso na busuafo no yesa nkomo pie mpo no ma kwahwe de na ekoso se etututu aso mo ye wo afrem no ene ye say 10 years wo mu di na chifri kromo atete no adi ne nte ene ma bebo ne tuo ayi ne sika adi afri ne nsem na yankwai ne ya ne kwakwa de ma enkobo kwakuma hai Obremponge juso na wo hona mu te san yo chedi ampa do me ho dem pa ye da chedi ampa na se ne ayete ha no nya nika aso na ya no kure say Desmond wadru fie kura wo wura fi bubu ano
ɛna nipa bi kɔbɔ ne tuo gyi ne sika firi ne nsɛm ana many of them are no papa na ne tene say English among from Brunei ye frɛ hɔ quarters na ɛhɔ no ɛso among from wɔ ɛyɛ kwantempɔn sɛ yɛ nkampompo ne mantem ne back so a main road na ho na ɛhɔ ɛna kyɛ sɛ mobile money vendor yi ayɛ frɛ no ɛyɛ Desmond Agbanu ɔno ɛna kyɛ sɛ wonya 21 years a ɛlada enwumere wafo adwuma na kyɛ sɛ okɔ fie na akwafo yɔmfo bi mu kita etuo wɔn etu hyɛ ne so na wɔn sane etuo edigu ne so a ekowi ase no wɔn agye ne sika edi efiri ne nsam ɛde ɛkɔ na abrante yi endrada ɔfo adwuma bɛyɛ no nsom 7 mu hɔ no ɛna okɔ fie enti akwafo yɔmfo yi etremɔdenfo yi ɛbɔ ne ntɛntɛs a nto mu du baabi a ayɛ sɛ hɔ esum kakra no ɛna wɔn ɛsane etuo no edigu ne so nti ɛbaa ne sa na ne baage ne nso ɛsɛn ne ho nti no wɔn twe no ɛde ne kɔhyɛ kɔna hɔ baabi ɛna ɛkyɛ sɛ wɔn eyi ne baage ne fide ne ho wɔn de kɔɔyɛ na mene wɔ ɛka sɛ deɛ ɛyɛ ade a yɛtumi hu sika dodo a ɛwɔ baage ne mu ɛsane sɛ sika a wɔn de ɛkɔ no ɛyɛ sika a amanfo ekyire mu a ɛdɔɔso yɛ papa ɛkyɛ sɛ aberante ne dwuma ɔyɛ no sika kɛseɛ paa ɛna odi ho dwuma ntintimi nkyerɛ sisi ano sɛ yɛ 1 cedi ana 2 cedi ana ɛyɛ 10 billion ɛna wɔn etimi eyi ɛde akɔ ɛsane sɛ na most at times wɔn kodu fie a anso wɔn etimi ayɛ ɛyɛ wɔn account ne adeɛ wei no ɛyɛ adeɛ a wobɛpie mu amanforo mu ne ɛkyerɛ sɛ mpɔtɛ mu ɛte saa no saa dwumadie nipa bɔnefo sɛ mu ɛkɔ so papapapapapapa ɛkɔ so ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ asam ketewa na wobɛtia ne sɛ yɛku obi wobɛtia ne sɛ yɛabɔ obi tuo wobɛtia sɛ yɛabɔ obi tuo wobɛtia sɛ yɛku obi ne nyinaa yɛ mobile money foɔ no papa ɛna kyerɛ sɛ amanfo atarget wɔn so ade ne de nyinaa no wɔn bɔ mu tu nso a ɛnyɛ sɛ deɛ wɔn bɔ wɔn nan tuo ne adeɛ bi n'ano ana baako bi esi yɛ ne deɛ wɔn bɔ nipa ne tuo nti ɛkyɛ sɛ na onwu yɛ ɛna tu sika no ɛde tu efie bi mu ɛna akorɔfo ne nso san so to a edi sika n'ekyi ekɔ fie no ɛbɔ nipa baako nso a ɔwɔ fie no wɔn bɔ ne tuo ɛna wɔn samtam sika no ɛde kɔɛ sika no na over bɛyɛ 2 billion ɛna kyerɛ sɛ wɔn tam ɛde kɔɛ a wei ɛnam so ma na akɔ akɔyɛ arɛwsɛm sisɛ mi ne wɔ ɛka sɛ deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ amanfrom apolisifoɔ wɔn akyere obia ɛwɔ asɛm na mbom no wɔn gu so a ɛyɛ nhwehwɛmu ɛbaa ne sa no wɔn tam aberanteɛ no ɛde no kɔ fie mu amanfrom polyclinic adɔktafoɔ ɛkyerɛ mu sɛ ɛbrɛ a wɔn gu so a ɛma no ayarehwɛ na ana kyerɛ sɛ ɔgye mu nti samire yɛ mi ne ɛka sɛ deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ aberanteɛ 21 years a yɛfrɛ no ɛyɛ Desmond Agbanu mobile money vendor watoa nananom ɛwɔ nsɛɛ do wabra nrada wapo adwuma kɔ fi akorɔfo wɛmfoɔ etiremɔdenfoɔ wɔn nsoro nyankopɔn ɛhwɛ soro hwɛ fam ɛhwɛ bɔnsama amotuom na kyerɛ sɛ wɔn ɛsane tuo de gu aberanteɛ so eku ne yɛyaya mene ka sɛ ɛnam so ma kyerɛ sɛ ebusuafoɔ wɔn soro egu gyem etwa dwadwo ɛwɔ saa arɛwsɛm yi mu Bacho, me ofie wana meti se bullet bi etu bi akasa ana me de me ka eba hwe na ye mobile money guy bi wa junction so te se na me de me ka na ma me frɛ me se me ntwe mu ti me de me ka eba wura fie ono mu meti apa me se guy no eba dem odi na chi ba fie o eno mu shotu no omo shotu na mu gini bag no eno mu tina moto su koi de me na omo ye tre bani aka no omo de me ka fa ichire o nipa 2 fa ichire ena omo ni ono pre nti o yeso ba fi on omo shooting ana omo twi na si koto ichire ono ana omo yi bag ni oni ko ɛne nipa na bofosam no enyansi yo esanse ayese nipa na ye won so huriye moja mpa wontirim da yenkwa santemantemu na asantemantemu ahodwo ɛhɔ anyo awerɛhosɛm asi wɔ hɔ ne sɛ wɔno mu ana ɛte baabi a ɛyɛ wooden structure di nnua na ayɛ efie no ɛkɔkɔ wie ya ɛgya tom bɛyɛ sedu ba akwanadwo na deɛ ne ne sɛm akyerem na wɔbɛkyɛ sɛ deɛ esi yɛ no paa no maame bi ahwe a wɔne ne kunu sɛ wɔn ntam na ayɛ basabasa o
be ma no osusu se obedi se adwuma no be se du ba ko brem na enwome da ya ne wura no ne yete no ntino sade ewusi ne yensa ntwerofo edi nkomoni enu mi fe adwuma bae na me be adwuma bae wie na me de no to ase mi koto face so me pona na me sia papa no e wo to kuro mu ho me sia no na wo se black na se eche black na oputa mpoma na okuta ba me ni so obedi bone na wa de wo so me ko du store mo ase me fa de na ma me say it say just asom ho no ko fa akula so me tumrika embedu ho no mu se jana so na me say adom nya me jimo me ba no ho adom nya me jimo na me ba no ho na me fa akula ni wie na me tumempa ko chana mi free adwumba 6:30 mi be dware wie na mse no e ko pedwan ni auto edi numa baboda ti mi wo la sasa e wa na mu se ba bi shi mi de minim se ka se na ba bi e shi ti sis ba me panyi bi shem no se e enta bodan ba bi awote no e ho ni mom na e de e shi na mi so mbirikam ti mi so mbirikam ma me ba e na e jani wo mi ni plan na oben mi no anope na e janu e wo Mimi ese mimi kom na mpanyi kom enu be yere bi se omo mprema mi nkoja na no cause me timi fa hwe eno eye won ma won ho kan ye ne bia ena na ekasei e wa ahojo asante mantemu na ewie na kane presiding member edema Kumasi Metropolitan Assembly kama wono nso edene de ebetumba chese papa na wo mo boni din su se on ne di se adwuma no waba hopen na waba nso aya ahunahuna ne ni popo bi se wobedi bone wobedi wo mo bone no ne ho ade eno ne nam so a dodo na ebo ne din se won na aye se adwuma no eno nti yewra Richard Boadi ye frɛ no opoman wono nso e kan sei one lady bi a wabetena so ba be 6-7 months na according to omo it is alleged say oni boy biti na boy no oni nete no say for the past 3 months money oni ni ntem enye lady na o am say obenya ne na kasa so according to ono amu no o se toda oni ne he kura no atwitu ayi den esim so nti ono osuro ni nti okoka kire na danfo police ni bi oba asem instance official oba report no ohun na danfo police ni no report ma nti police ni mom and a bad force ba be 2 boy ni pam on semani so nti waka kire semani mahabi ma omma according to omo akwa so mu boy na che for the past 2 months but enu anajo no Real Madrid ni ya ibo nti me ma na ewo no dodo na akọhwe ball but the man na omo ben no say omo hu se boy ni ye den e ba na moment a boy ni call ye na no mu say jana ato girl ni dem nti omo suspect say e bia oba purposely say because on the boy na you girl na no obeshi nanso ne nyina mu no atrenche maboafo e won potem ho se nya de asem we won beda so esanse wo ma wo ho na abo ahwete wo ma bonyenye pa wajapade nyina ene nama no na wono mo se nyame mmoa wo mo na adehye tie enso a wo mo hu nipa mobo mo ama wontumi nsan hye wabrabo ase foforo nanso nya de wo beja ama sa asem ya kwakowu ba bia woni no aye bo ni din no wo hye bia wo betwe no edna bamrem. The governor of Asasa the Ashino. Na aside that no, and so the so at to from and who say a general start or a particular wooden structure and go for the whole area nina. And say yabai no not more yagusu ayedi betima yabiano making a very good assessment. Na yapesi value the assets action, but after the cause of the fire, yagusu 8 year from Amafo na Manchester it started from 1 point. And go for the whole area and we are getting information so we can get a full information by the close of the day. In fact, see the kind wooden structures no your assessment there, but sir one can estimate beyond 200 structures here. Yeah, because this is it's like a whole community until one can estimate beyond 200 structures here. Abena akukura inka eno ya trenche maboafo e wasante mantemu ena ate se wono mo kasei ye to so mampani John Dramani Mahama ene ewo atnaye kase mu Jubilee House mpinifo ahodo bi a womo eye anamusifo amamaya ahodo so mo my Ghana bepie mu ewo honom e de letters of credence e ba be ma o mampani na sa enkrata ye ka ho asemi eye enkrata bi a official documenta se yebu obi din se woya namusini emu o ma bi a aman na womo esi wo manam no esoma womo na womo de sa enkrata na bre womo mampanyini ewo Ghana ha na chese Ghana mampanyini ewo ha sei
na amamman no na Vietnam eka ho Republic of Seychelles ene afoforo bi a eka ho na dwumadie no ase so aban mu mpanifo ahododo no a ene kopie mu wase no mampanyini ede ne nsɛm etu dwa no ene wahye sɛ envoice nim nyinaa no wɔmo enhwɛ na anamo bi esese wɔmu etu kitahudie bi esese ekoso na boa masa amamman ahododo ne Ghana eka ho bie edwedie yamamre ne yamane ehun sensem ena afa humasua enso ebetimi akonkan na wose Ghana ne Seychelles de abakosem a eda honom ewa aman mienu ntam no enye ne efritete wogidi sese to aso saa no a ebetimi aboa amankita hudi eda aman no emienu ntam no etimi akonkan Omampanyi Mahama ene na yehwehwe na yabo ede amamoni nyina no efa nkitahudi ahodo ekoso ene ewo atenaye kese mu wabra amamman ahodo binum womo ebepie mu ewo honom a womo de ensem akomienu bi etu eja se enye Ghana nko a wo share Republic of Seychelles nkitahudi efiri ya santoa no mo bresoa nananom ebesi ene ena saa adwumadie no ewo honom nti saa nkitahudie no ebetimi aboa ama niam ahodo bebrenu a etimi akonkan na yeda soa bomodin se yensa ebeka omampanyini ene no na yede amamono yenhye na yentoa ensem no so emfa emfi ho na enye omampanyini nko a ene kasa ye high commissioner ya no no so ejina mu ewo Seychelles honom ambassador Conrad Medrick ono so ede nsem ahodo bi etudwa ebresem no yensa kane no a ebebo ede amamo na yebeto ansem no so ewo ensem foforo emu so for ya oda trade agribusiness and industry ano onunyamfo Elizabeth Ofosu ejare wano ena ne ya wanya ne tumi yeso ne aban de ama no no ama board a nipa makomaku edu wo mo kwa akọhwe na Ghana Investment Promotion Center GIPC wono akoda no no akototo ne manyina yie no omode amoma so akofuna mu asai ese omo nyina ni sinkantam se ombebo oman no ho bra ama oman no dwumadie bi a de so monsa no atimi akoyie na ne nkasa yemu no ena ode to omo nyina ni me a panifo obom din anaso omo nyina ka ho no bie no pani ba ko ka ho anaso omo ka ho no bie Dr. Zakaria Mumuni, Dr. Audrey Smok Amwa, and Deputy Minister of Trade, Agribusiness and Industry, Samson Ahi, Womunina Ekahono Ebi, Deputy Minister for Finance, Oruyan for Thomas, Nyako Amprim, Womunina Ekahono Bia, Wobom Din, Watcher, no Credinia Mianimini, Wamai Yama, or Dasha, Monsena, no Chese, a Betimia Buapa, Amonso, Womukuto Mudia Muntino, Mammy, Oversway Director, say, Womubetimia Bua, Amo Manisicasem, and your minding you might Dasha Monsenano, Etimi Akuye, Nin some Kayemu, Brow, did Niamina etu Jano, or Modia Ebisibi, editor SOMPA Oversway Jare, Sanya or Yano, one also or the Bicahon HSA. Of Ghana Export-Import Bank excellently. You know what you are supposed to do. Some finance people, we have people from the private sector doing great things in insurance and all of that. I expect that you execute your mandate professionally, nicely, all in the name of improving our exports. To recall that just recently, the President of the Republic of Ghana has set up an advisory board that he chairs personally. The whole idea is to promote exports. And so if you are part of the board of this bank, you know that your responsibility is very huge because the things that you do will directly be reported to the president. And I'm sure that everybody wants to make the president proud for giving him or her this opportunity. I trust you. And I know you will help me to promote the export economy of Ghana very well. Any for your trade, agribusiness and industry ano. For Elizabeth Ofosu ejare no chese juma e dia mo no juma so nti wano moa no man no enya won so mfa so papa na nam so ama won so akatua pa no wo manya bi. Ene na yewura afisem mu na soafo ahwe afisem so yewura Montaka Mubarak Mohammed Triple M na sabra amanugusu no wapa nipa mako dumiensa ya wo mo kabom prison service council wapa wono ho ntama na emu no titire ni Apostle Alexander nana ya okumila bi afi eno efiri nchanya Deputy Interior Minister Ebenezer Oklete Telabi ya wono akure ya no member of parliament ema adesha wono Nandenku yare Richard
wɔno nso ɛka ho ɛna Swahil Abdul Mumin wɔno nso ɛka mpanimfoɔ ho patient bafo bɔne Esquire Nana Mpra Besemuna ya wɔtɔ so mmiɛnsa wɔnom nso ɛka ɛho bi na yewura Muntaka Mubarak Triple M ɛwɔ dantena yemu wɔ nkran ha bra wɔpa ɛho ntama no ensɛm a wɔde too so mansankyerɛfoɔ fa abie no yɛntie bi. Distinguished council members, upon assumption into office, you are expected to bring your expertise on board and to provide strategic oversight for the operations of the service, increase advocacy and stakeholder engagement, support prison reform and modernization, monitor and evaluate progress of strategies and policies, as well as to ensure accountability in all transactions. Ɛho asɛm ɛne no wei ɛyɛ bra yɛwura interior minister wɔpa wadwakuo no ho ntama wieɛ na wɔkasa ɛna ate sɛ yɛfa bie na interior minister kachia ne ɛda so egyina panyino de ato dwa sɛ wɔn akyere enipa ɛna bi kura ma wɔn bɛw ne nyinaa ɛfa nrobɔne ho dwumadie bi ɛkɔ so ɛwɔ Cape Coast mpɔtam hɔ wɔn fifi mantam no wabra afe no ɛhyɛ aseɛ na nipa mmienu bi nso deɛ wɔn de wɔn ho aka nwura yɛ abɛpem nne no bambɔfoɔ ensa entumi enka wɔn na March bosom no emu afia emu ɛna National Intelligence Bureau NIB foɔ wɔn ehunu sɛ enipa bi no abɔ cocaine yi bi entoa ɛne enye consignment ketewa sɛ hina na wɔn de kɔ wɔn susu yɛ no na ɛyɛ bɛɛ 3.3 tons ɛne wɔn nsa kan yɛ nam so ama wɔn sizi saa nneɛma no nyinaa ekyire wɔn bɛkyire tipa truck bi kurapo ɛwɔ Pedu Junction ɛwɔ Cape Coast hɔ ɛne sɛ wɔn tototo ɔmanfoɔ ano a ɛkɔ wiase wɔn akyire mu enipa na yɛde wɔn akɔgyina kɔɔto a kɔɔto no kora ama wɔn bill Interior Minister Enura ɛwɔ mmarahyɛbadwam no wɔde sansemi ɛto dwa. Speaker, in March 2025, state security agencies conducted intelligence-led operations across central and western regions, resulting in the interception of substances suspected to be cocaine, weighing 3,313 kilograms, and the arrest of some individuals. Following comprehensive investigations and laboratory testing that confirmed the substance as cocaine, 2 suspects were arraigned before court and subsequently granted bail. Scientists from the Ghana Standard Authority were subsequently invited to conduct additional testing on the substances, after which the court issued an order for the destruction of the seized substance. The destruction was subsequently carried out on 20th of June 2025 at Bundazi in the Greater Accra region. It has to be mentioned that apart from the driver and his assailant, 4 other individuals were subsequently arrested and granted bail. 2 prime suspects are, however, at large. Efforts are ongoing to arrest them. The next court hearing of the matter is scheduled to take place on 24th of July 2025. Eni ekotie ye eye Mohammed Muntaka Mubarak wono ena yeso afo hwe afisem eso na afisem nkomo ye mu no ena pro east mirasebedwani onyanfo Emmanuel Kwaku Boam wa kire se papa ino kure nyame anim se waya de papa ye mo na abaso se hia abaso ba wo je nyina ne se ukopie mu ewo pro east mansini no emu a papa ya bo apa ama abonefo sam titiri ye ekoso ewo akwan ne akwantempon so no watimi asia no pa ene akronfo awrenfo ya wono mo ekọ asetena na wo plannings a wo ye nyina ne se amanfo ye nam kwan ne akwantempon so no won beje wo nsem sika no wonam so ama waka wo nyina hyedem mo se wo mu kura ntimi mpie bio wo bi pie pe na prosifo agene se ekwam ene na nam so ema pro east mrase odwane woni nyamfo Emmanuel Kwakubuam etese se abasobo bi sa yemfema soafo ya hwe amanwe ensem eso Ohe Mwaya, Interior Minister, the Mayen, Pro East, Yakwan, and Roberts, are comfortable more Mugukan, so need your Moya. Media, I was okay. Nanina, the name of person make a can say, and now no question there. I comfort some Bakwan, so Emma, a branch of Fenus Rach, businessman, Mokunu, Yaya, our Quanoso. Ama Abaye, as some case said, the Ama Pro East for. And the Obia Major Monamo Parliament, there was a mecca. Na Interior Minister no na anoba wa de aboye no de manage kese pa se o se ye kese ya wa de a police for baku aduonu 50 policemen trained well trained ato ye kwano so omoba betena pro is ye mpatamo
abusia nipa yete ne nkan eye Pro East mrahye bedwani orumyamfo Emmanuel Kwaku Boam ene ma yankon finfini mantemo na soafo a wo hwe ho eye honorable Echo Ochre Penyin Eduamwa na pani ya kasa se enkosa before ye behunu se ye tuntum tikosua tuntum ena o se ma ye ni ko ho no anhwe ye da acha ye hwehwe no ye nsa nka wo ka ne se na wo ya no se de yesi afa wo no mu a ekura nsa no dwuma ana wo mbakwa akwaje ntete de ye friend se vocational and technical school mu no ye fa se wo mu de ti bonkosofo enkosa ye di ni die be ma wo mu no wo mai ne nkyekere ye bebre pa ansa na ye hopo no na ye sane na wo ka sansemi na ye nsantwerefo ejina ho ereka nan ennedom wo fa bi emane ye oya ye kaka se bi de oyinara wan ko school nti won ko hwe edwuma bi ma onsia oya kasa eziyenya da ye yo man ye da central dempo wan ko school won ko edwuma bi ma onsia na metodam kasa na oya bi yo o sende that man Mercedes Benz na Land Cruiser na da everybody ko come a wadu bagana hey so bi ko Land Cruiser fi Japan o de banosia won sam phone ko Japan nipa wa shejuma oye mechanic no sese na ipo tum kara oyin wa waye mo ye ye anu na ya ye bu de wan ko skunti no ko shejwe se obi entum enye akwanji an ko skua what won ko hwehwe driving bi ma onkoye oye no bo o se na sprinter kupo chema na amayin futumbi lawyers a wo baba da chitumbi magistrate timbi police kumpo timbi it is spirit of Yimpa 23 a Yimpa aso to etitu a wo be tese etitu na dachi wo be etitu na bi wo na so Yimpa yes ndia o mo nya drivers oni Yimpa what one co school say wo ko je driving bi mo ye o ya so de ye chede ye ko ku bejaka eno eye soafo a wono na wo mfimfini mantamo yewura Ekwadu emu apeni ene kasa ye na ewie no wo se na anum ahemfo wo mo na nsase ne ye wo mo dia na kuru no nso wo mo na hweso ne se honti wo mo tumi wo ma enye adwuma esanse mampani His Excellency John Dramani Mahama ababiu ne maye toso mienu no wo de tumi ne nyina sha ahemfo no nsa ne se honti wo mo ma enye adwuma na sa National Sanitation Day ya sheda yesisi ho na edu se ye be siesie ye mpotamu ne afa ebinum aye wo madwen se wo mo nyobi wochina se mre kwa kodi na bonse wakwa ko dwana to na nabi na janto ahene watutu aguso eno nso wo mo matumi ne nya adwuma ma wo mo nsoso sa abonofo sem no so amanyafu Yesu banti ama mutuma amuwo no ode bi amudi ye adwumpa ne mu agum osana na afro bi wo feminist da na wa frenti kwana ko pechairman nso na da nyimpa no wa ye ne choda nana oyine kasa na se ya pamuche wa ya mamunze sa ya bada nyimpa no to krom ho onko amandwuma sem na wanko na onye minister bi okada no na ban no wodo dem nse wo fra amandwuma ronko na fra na wakofra MP na fra na wakofra minister oboto na nanom ho ananom munzu mo hen yimpa no ye dema munkana yim no ni nche bia ye mental health issues in definition no ye de nkrofo bebe ka ho ama wala didi bia na to kira bonta wa hu de ika ho me mfa nkwai da sabi obi a ya bebi nti wod na akoto be bi pe eno eye honorable Echo Penny Ochre Eduamwa wono na akọ mfimfini mantemu a wo yesoafo a wo hweso chane nso sakase eye secure enam secure sanitary pad nti eno na ababeje maba woni titru wonum a ewo wonsabu abremu no emfa ho ne wo flow sade etie se ye heavy ana medium ana safe na eba mpo a o ekutamu pa ye emma wo ho ensei brekwa woni na ho so na eno na maba woni di adanse se obetimi ahyekura ade afa nsuo mu ya bibia na di abra wo hye opieto fipia ana se o sinika white eno hye no so sa secure na taba no esoso ewowa eno achi no pa koten ewom sada ena esanso ewo mint bia ase poho wom enti de nkebe ma abura gugu nkomo no so no eyini nyina afiri ho ema ho ya wese na asiesie wiye ema wusanya ehwa papa enyenka enti anu wa hye nanso eye secure bomodin se wunya ntwa abranko ade a
odi eno ebeto ufie na abribia odi adi ho dwuma we nso na nebo efam ho ye Ghana ha ya papa na nebo nso efo enenti eba se ye che sanitary pass de amama ba wo ya obi akasa opesikio ewodi ntira esanse papa mama excellence cosmetics kuma se santimantamu ehwo na obi a tone de difiri edum pz te ho ana kwada so estate taxi rank ho a kane asempa pharmacy dadem ho ehwo nso okwa ne duduo mu wonse ka maako ehwo na wunya ede afiri kase eboyi ye the time na eyo na time heba Mr. say menkoso na memmo opunum se unnum bida na 3D ha wadwen a ene na wunnim tamu ntira esanse eno na wonum ato wuntimi ne di honam yaw etu ase ama ho atowo ene ntihye no nso sa na wonyade mpo na the time heba Mr. eye waduro no mu a yade ntimi mmen wabobo ano ba bia ton rubia ahyeta heba shops no ne pharmaceutical companies ahodo 0244 41 7669 woma homa ya na wapusu na wonso wonsaka bi Hajia special local foods aduane pa hemfie wano nom time heba awie no wonu atoso no ko hona kodidi na eba ne sa ba nchekura na de wonu ma wote ne se da bekọ na Hajia ho nso ene wode eba spices na eye local spices enye abefo de enu a yanyen yam niema binu mu abo nyina afrafra ne bia enti anu wa hye ne nso saa ehwo de opese odidi na onya ahode mpa Hajia nchenya apeprensa tete nuane eto ana uhia de huo tiozafe ehwo na abenya ede afiri abeti ana banku fufuo pa ya ababia nim Hajia special local foods hatwo ha atomic ehwo no wo ebo adwuma ena afi DVLA monso no obesen anya no wo ya mekan wa esemframa wo boba bia wo TikTok wo Instagram wo Facebook Hajia special local foods wo ya order no a babia wo bia wo de bebrewo na enye de wo mfa aduane no nkoduru na nkwan abo apetepete ho ne bia wo siesie ne kama wa na abete wade ano 0246 359921 0535 484392 Hajia special local foods eye aduane papa na hemfie ene ho wonu ya yade be netew so ya wonhunu nti ebutu opunachi woni beba ho so na aka wato furniture 21st clinic wo mo de wa ben ewo nhwehwemu mu nti wo mu nya adaje ye nhwehwemu akotwe yade bi efra ne sciatica ede bae sabre no na sciatica yade no wo ho nanso World Health Organization kura no wonya nhuni na kampese wo ho ho brabo 21st clinic ne kwa hwehunu ye wo hunu ye nso no wo ye nhwehwemu enya adura yade so ano a ekwa emma bio enti oto asentene ne twetwen eduba bia na mozupu chechew player watwen bank yeso o hyegu na atwen ka ho ko 21st clinic wo mne betimi ahwe na yahwe oyie enti efro wo mo sciatica commandant wo mne timi hye yade no ya ekwa edwane kura afiri wo nchen yefro wo mo sciatica originator sanse wo mne hwehwe mu hunu ye ene efro wo mo sciatica researcher sanse wo mo ena sciatica no wo no mo hwehwe ede bae na esa wo mo twato wo no ayasabia bia ntimi entro wo mo enti efro wo mo sciatica pacesetters kan ho na kwane yantwe wo moja yehu yade atim na yema wadura ebetu ase maka sciatica yi yade hodo aka say ye stroke anase yade ben typhoid na malaria de wo mu didi agro wo kone say yes ama nyina ye bafua tantra herana bat no so Dr. Sisters wone na nurse for ho ye behwew na yahwe oyi tema ye Roma asore na chi kaso obonko anu so dwamnum ho ena kumase ye hwada braka ba bia SOMPA 93.1 wo no ye no wo mu na wo fi kurom eno achi sunwane teaching hospital no first gate wo techima akwa so benkum pe wo se wo ba benkum wo konso a onifa enkransa children's park nchen ho ho na Dr. Mostando wona na nurse for no wo no Presby Bank ne nhwe animu wo ma wo techima ibuno Easter hinkro nyina nko GM Bank dandadanom wo sunya akwa no so ena afi takwa Roman stores takwa de afi kuma number 9 taxi station ho go so yo Success FM nchen ho abrekum amango Asakris FM nchen ho na benya yen 0540311311 0540311311 eduba bi na mehu se wobi twa mfoni no wode mobile phone no woje obi de o system fa phone no betwa me esanse enna
screen no eni da ho anase o camera no eni efe ya na eye me mmobo se na no ho ye mawere ho esan se wonhunu Tecno na woni Tecno nsuntu anamon bi ada na mom se Tecno chance ya was Sparky wonso Sparky di nechi a ankasa bre speed na no she papa Tecno asaka no ho bio was Sparky foforo we Tecno Spark 40 series eni da ho sa ahwehwe na eye adwuma ahodo pi uja no aduane kro be no amwadi Tecno Spark 40 enenti kan ho na pebi we no nso ye portable isanse etime ko obotom enye de ekura wo a ne kese esonsan twere kronkron ana amanfo ani sound bia stylish eno eche esan ye slim wa esa adwa pepepe ewia wo se men kan kire wo se AI technology no ne de kura danso enenti bomodin se won sabe kan bie na ne nyina kan fu ano ebo no nso efo Tecno Spark 40 series kan ho na one Tecno fo eni nkomo we a making no ne ho eden eto nsuo mu abefa etoje mu a obesan yi na se de etia na tie enenti ene Tecno fo ba bia abefa bia ya na wabu se no se de ne ho eden na ba bia nso etime kɔ no ene na wo hwehwe se woyɛ brebre e de Tecno su bi sim tumu a ba bia network ni kura no phone nti unya network 030 39 80 205 0303 980 205 ebia onso ton mobile phones nanso unya mfa bi nton ya ka ho na eno ena ye papa wonua unya efa e de fra udwa emadwa no kɔ na ekoyie papa wo madamanti ye na ye hutia wamra na ye ba de aka akire nyina no ye de betwa wo se secure dumienu kasebo Kweku minim se wayeshe me kraman nane nanso eboni show ho embaso mane honsepeno Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only and then it's not on, but don't support as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu da mufua you can call it Slim Macho. Make you spark anywhere you go. Oh. Ghana, are you ready to level up the vibe? Introducing the all-new Tecno Spark 40 series. The phone that has got more power, more style, and more spark. Sleek and classy. Kaish! Big screen, check. Long battery life, check. Crystal clear AI for your next viral post. Triple check. Super fast processor for all your gaming, streaming, snapping, slaying, and flexing. You
can call it Slim Macho. The Spark 40 series is built for the bold, the trendy, the Gen Z, and the unstoppable you. Don't forget mommy and daddy you. Long-lasting battery, Tecno is your plug. Rush now to any Tecno showroom or authorized dealer nationwide. Whether in the north, south, east, or west, we always have one for you. All at very affordable prices. What are you waiting for? The Tecno Spark 40, slimmer, faster, sparks everywhere. You can call us on 0303-980-205 or follow us on social media. Tecno, stop at nothing. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena nso biem. Time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso Monaco Junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu SOMPA TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa ebusuan da mo asesem agebre na yadane ye ho aba yetoa ensem no eso. Presidential spokesperson Eyura Felix Kwachiofosu wono na atoto bia mane New Patriotic Party NPP amanyuko no na nsem ntemo wo hwe nsem anu wo mo eka ediafa NDC amanyuko no eho se LGBTQI+ eho nkrata akora wo mo kodane ye ewo emrahye bedwom besi ne nkrata no aka ho ya gazette na sese wo mu tintim keke ya Reverend John Intim for George say no kra no eni don hwere ba kono bosome nan nie eda so damrahye bedwa fie ho no a wo mo nka ho asem na say ye kan ena no United Nations Human Rights Council for eko hyiemu ewo 59th session mu koto abase amama ya hodo a aba no hyiemu a ekoso LGBTQI+ ene ho nkra bata so oba no oba ebe ware edi mpaso agora bom na mema ne mema so afemfam wo mo ho yempene ewo maimu na wo bo kwa koto so aba Ghana kobi wo bo kobi a wo mo manto yes wo mo manto no na chese wo mo no wo mo mpeso obi ebehunu baby a wo mu ejina nti MPP aban be ka se NDC fo ensem wo mo de ye wo mo campaign kura no wo mo baye wo mo atwe wo mani eno na Felix Kwachiofosu eba be yi ano en wo kire mu se MPP fo wo mo kopi baby kura mfo mo tonkosi wo matna ban mu emfie nwotwe wo mantimi anhye ntintim we o mampani akufo ado de kokoasa saa wo be asenti bill no keke na be ye mrasa asam no wo de call Supreme Court no wo magia tum no dabi mampanyine de kokoasa saa NPP fo reye e wo makope ba bi atena na mo 8 years no mo ntimi anye ho adwuma no wo mo 6 months ya wo mo ba ye yi e na mo de pressure eba begu wo mo so se wo mo metintim krata no wo mo say enye no na be kire se wo mo NDC fo no wo mo tie LGBT achi wo mo de wo mo ka se sa de ne eyechi wade na nya de a wo mbe so between us and them we know who is generally committed to this bill. We all saw the shenanigans on court just so that everyone be sworn Omampeni Akufo-Addo one sign the bill. We all know if these things will not sidetrack us. We are committed to ensuring that Obraboni LGBT to Nyadiadi ABC or Maimuna Emma Meyadia Edekaya Brabo. That we are sure they went through the process already to get the bill passed by Parliament. The MPP gradually came on board. I am
and on the year. Bill number bioma. It is a matter of Parliament tabling it for consideration and passage subsequently. That's all. Almost now, Bemu 8 years, including Team Football, 8 years until Cam George and others. Sorry, yeah, Omutu at one day gradually joined. And I don't know, it was just to avoid public criticism. Now, what's now Bemu 8 years? You couldn't pass a bill. Yeah, about 4 years. No, you say overnight you should pass it. Where is the standard? Why is the standard? More copy baby ntinakura we eye Felix Kwachiofu so wono na eka nyeme wokọ abankesie mu a wono ene kasa ewo mampani atena ye ho ene wode nsem atodwe ye to nsem no so ewo sansem kro no amu na wo nsem yi mu no onunyamfo Sam George ni ngo prampram bra se odwani wodi mu tintiman pa Billy a ye ka ho asem yi wono ene Reverend John Ntimfodwo ye ono ya sensa atena se odwani no mu tintim ye we asofo ya ono so elda ewo ba bi foforo ene wo nyina ka ho bo mu no mo ede Billy ede koye na enam so ema menteme ho ase asimu no yankwa homa no so na ye ne Prince Osei Tutu wono ene penin pa ya wada International Movement Against Same Sex Marriage wono mu a eba ne ma ne ma mema ne mema mema ne nua mema ne nkraman womo awade no a womo kasetia womo mpena so kra wonne pani oda wo no ye ne nkobon komusa ansa so enkomo ye sha ase anyende baby abedru ni wono je ne sen His Excellency my Abento, what's the name? Can you make your son appointed? Yeah, you go so here say Sabeka, system. You go so here say Sabeka, Yenia Prince Osei Tutu, na ya say better than car. I'm so not here and council yan ten car. Panutin car, and how? No. Aha. You go so Asher. Mo ye ahomano twetwene mu kakra ahomano twetwene mu kakra ye hwese ye nsabeka no bio em se ogusu gina so ti ye hwese ye nsabeka Ira Prince Osei Tutu na ye ne no abo enkomo paneti me kan sam akwa babiem obento me tonka mu da ho we di mu da ho enkomo yi ye sha se be mfie manim honi ba bia ya beduru nie mo amo kaseti ama ne ma wade mema ne mema wade mema ne nua mema ne nkraman ene saa ne ma ne ma we nyina no empanimfo na se Ghana ban one day kun o momo gene sen obempo so men ka ma men kia o ni oti furo yi mete won kapa na man to question ni ye na me busa se baby ankomo yi ya hyase afri no no ho e de abedru baby aye gina yi ene se ne mpanimfo bi di ne preto ya bandada na e na monso ba aye na mo a monso makasati afri no ho abesi sabre mo je nkomo yi sen obempo ma men chia o ne tie fo ye na ne namase opportunity amadi ama ye se ye fire again na but obempo my main concern way, Ghanaians have been conned. Homosexuality has been legalized in the country. You can quote me anywhere. The NDP for penning for any MPP for penning for a job. My prato, so my prato, now 8 years after now we call, now 8 years after now we have back. But many didn't come up at trade. Na enkomo we enkomo bi enipa bebre ani ba so na enoma an ka ho asem ana bi anipa bebre ani ama so bempo be kai se na de dan ko akufu ado oba aban mu o kai se Ghana for ya di applause nsembo pa na de ne bai o kai me kai pa o connect sen Ghana for nyina nim sem o connect sen na make us we Ghana for nyina nim sem obempo mi hu se na de wo hu na nkanya menhira bi ewo no so ma o man Ghana but eniema bi a wantimi ansetre anfa ne na yansi fom eniema bi a eya no kre na ono ne mpanimfo e ka ne ho ewo mayi mu nyina enim se enya no kre a omo so so no enunti na de went to the national cathedral no God will not
allow obi also homosexuality so to build a church for him. Not a spiritual, not physical, not physical. But me not sure to be out in the whole of my Ghana. Then Americans ask me for the first time in your news. A homosexuality and another, any impending for an account. Or man from an ANC from a hunting and an hour to me and see us all dying. And saying I'm winning. I want a brow place to the home and saying I'm a pegano. Now, that's in way, nobody made the tour in a book at Mesa home. Next in the matter show ye, so in Kenya. Ne, and yet, many politics. Obo me be, Google me be, na obi oni me wo, obi here be ade a me be MPP, NDC politics. If it's about governance, if it's about any president, if it's about money, me the man about to me who said not Dr. Baomi, I'll be losing this election, not through any polls, not through economic issues, not through shade. Me who say a man yet a trade should be assistant this skimpy. To almost 2 years a ma thank of one MPP for the Mokosa or Dr. Baomi campaign and say, will Braha Robert. You can look for the video, may you much share me. Kasa Lagi, what feeling and then you may be feeling. Namesa can't send the Asaka home with news to you. Dr. Baomi would either have to take himself off Kanye, otherwise, on your president. And now say, on your president, no real mono, president, no real mono. One here, they are yesterday, and another piano. Now, my main card in being show. President Mahama, Segana Washington year, Odi vice president, Edi first terminal. He say, who papa who's a home, I'm telling home, a really USA. What can you say? Now, what can you say? A brand new could get a black or foreign minister, or you'll be a mechanic. I want to say the name of Benyam, or a young man who could get just around 40-31. But the name of Benyam, but my main cousin say, Penny John Dramani Mahama, and in Yamna and the buyer. Sabe, and in Guatia, did good on the first term, the Nana Kumamu. And then I dream not on Tessa, no, and yet obey a Ghana bonnet. Into my man at this chance. While my name and homosexuality and someone, I am sorry, I am afraid, but men penesa, Uro could get to any more Yamamedia Shannon, in himself call phobia Ben Akati and say, so what you know, one of bomb pie you and anything happening in the Munyam cases. So I saw that rapid Ghanaians around homosexuality. Be annual, or do our year and a year, you know, and what you're the day. Now, maybe a neck can occur, I won't mess with a yadia, the suru, and yadia, the said yet, because the issue of homosexuality, any my share video, hello. Hello. Nana mi tie pa na ebranu ntinu na mpesa nka bo ne to fama me. Okay, my share video ora okuje ta blakwa ena ye Ghana ye was it you know bill no so there na our parliament no they say we should show empathy. We are not against their human rights. Obrempong uko school, uko secondary school, so this school 7 a.m. Well, no, our later here show. But we be school no say uko 8:30 a.m. and here from near the Amauku, Yana Pano, no, I said, na yasa ADWOA so ukada so answer ADWOA for class. What you say? So it's honorable Black inviting homosexuals to Ghana because here is a safe haven. Look, they are just toying with Mrani, you and them. This is the time our mind be our youth to be able to dismantle this whole homosexuality issue because of the Trump factor. And because of that, I will not be able to delve into the Trump factor. But I'm telling any Ghanaian, say, when you leave this matter to Ghanaians, they will destroy this nation. Now, you should be serious about that. And should be serious about it. And that phenomenon not saying this homosexuality and so far are you
nana ebra no ntino yemfa nkomo yi nkonkon ha say aye developing story enti yeni kan fa we ne nye ese ye de horo ye mpena dwa aye emfa no mo form nansa yenim say ye kɔ yeni mu no Obrempong me da here quick one men can't am keep there being 30 seconds. Yeah, you do Genesis chapter 1 verse 1. Genesis 1:1. 1:1 now. In the beginning, God created the heavens and the earth. Yen to also. Or say, Oko 3 now say, then God said, let there be light, and there was light. Yen to also. Oko 6 now say, then God said, let there be firmament. Okay, God said. Udu 26 now say, God said, let us make man in our image. I say God is Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So when God the Father created all things, when God to Nipa, no himself will be the Danip or Benedict Bestoria, Bodama Dada, and also your bar. Okay. Now obeying so Bodama Dada, and also near bar or seven. So no, the man you make a witness into a come, let us. Okay. Prince, you have come in Concon Hansa. Na yenim said that be eni akiri no ye besa ato aso ya me nsamo abushari pande bon komo Prince or say to wono panipa ya wada international movement against same sex marriage wono mu a ma ne ma wade mema ne mema de ene sa wade bi sa no wo mo Prince wono wo mo panipa ya wada no ene na bon komo no ene America man pani ena wakwa akobo Liberia man penny abaso so wo kambrofo pa a obrofo ye de na hemfa na okokosua no na wo chese Liberia ho Monrovia en wo ko suku na no ena nam so ama mabunu bi e wo Liberia be chese America man penny adidi abibifo atempa esanse wo kawie no wo chese wo ni binu matena pono ho adidi na nso obrofo no kra na ho eden ma wo mo enti we no Tamer Harris ya wo ye Liberia ni ena wo no nso titibi no de efa BBC achese de Trump kan no wanka ne ye kura abusua ye de kase bono asi mo messages ahodo bi amode abahajia special local foods wono na fa ho kan na ekua mo aboate ebre no kɔ yentumi enkinkan kwatwe baba mahama oboase ko mensa pillar 2 master planner junior kintampo Rahim Rankin ene mo amaka ne nyina ye de mo asese mode madwenkyere no ebre yen na yedi esino na ye kai wo SOMPA 106.5 FM across so eni na nsemo yede bai na edoso interior minister dia to dwa se wo mo achi nipa nan bia na wo mu di enurobone hu dwa wo Cape Coast ho no mo mampanyi mahama nso ene empenifo ahodo bia wo mo ya ama ahodo na musifo baaye ene ne ebedi nkomo ablekuma north abato nyame yadom a etina kwan bia so ebeba so NDC for say wo mo ewa rehemu se abato no ebekọ edi amom na afoforo bi eka ho na secure sanitary pad ya wo mo ede adetonde papa be dwama so a ema eboa mabosumi akwantuo no atumi aye easy wo mo na eso yasene ema yede ebremo Tecno enso edi series foforo kra ba ukọ wo mo shops ahodo no a wo betimi acheche omu na bibia akonkan 21st clinic sciatica expert kohwe na koje ayarehwe na bibia entimi enkonkan time herbal mixture se malaria de me pacho emfa na fichire wo madaroma ene de kase bono ebremo kenkanfo no me adwoa asare menen obrempon na kwaku ampoma ena afei triple A ejapia apam dada ye ko ama mobro wasem atake over